after 2019 na pen na yɛn ani anim sɛ ɛyɛ COVID-19 kra ne save Nana Akufo-Addo ma menka no kra ne nkyerɛw yɛn mu bi deɛ 2018 yɛn hu sɛ papa yi ɔde ɛbɛkɔ nsohwem ɛnyɛ COVID-19 anka Nana Akufo-Addo ntia na NPP foɔ pɛ sɛ ɔmo hu deɛ nti ɔmo lose ya meka ba besi so sɛ NPP foɔ pɛ sɛ ɔmo hu deɛ nti ɔmo lose ya na NPP mu lose from 2019 o 2019 na mo hyɛ aseɛ lose yɛ nti ɛnyɛ 2021 na yɛ 20 there be mo pa mo nkɔ check kimi tapes a meka ho asɛm from 2018 ebe ni nyina me 2019 na mo hu sɛ Nana Akufo-Addo ebe ma lose nti ɛnyɛ enne na mo ba be kasa o lose yɛ akyɛ ɛna ɔde mo kɔ saa nsohwe nim no nti COVID-19 no na boa ne kakra ma nkofo hu sɛ COVID-19 deɛ ɛna 2020 no Ghana fo hu ne mɔbɔ ɛno koraa hyɛ deɛ John Mahama timi bɛyɛ John Mahama ne ato na twene otimi be close gab no ɛsɛ nya speaker of parliament nti na ɛwɔ sɛ hu sɛ yɛ dan a breaking the 8 na ɛnyɛ possible ɛna ɛde abɛdudu ma yɛde aduduru ha